Hello. Hi. File pen. Yes. The file Bible. The file notebook and our journal. Yes. And put something down. It is very important. What file pen? Yes. Yes, Lord. Shortly. Jesus. Na ikofie. Yes. File nsato akomaso. Ura Yesu me bom paye ma wonko adonfra. Jesus. Mesrɛ sa ode won sa bɛka obi akoma. Yes. Nam wako anum asɛm so. Fa won sa ka wo makoma. Jesus. Nam won mu asɛm so. Ne fa sɛde ɛhyɛ wo makoma. Yes, Lord. Fa nsɛnkyerɛnne hyɛ wo makoma. Jesus. The pai sudie ni asundwie efato wɔ nakoma. Yes. No mo mfa wase de ni da. Yes. Wo Yesu dene mo. Amen. Amen. Yami nhyira wo. Amen. Deɛ ɔsɛ wo ti asie ni. Afie twa mu na nipa ye na ye tete ha nyinaa ne wɔ anisuade hunu. Yes. Obiara ne dream ɛne ne aspirations ane ɔwɔ. Ano pese Israel Nyankopɔn manifest into reality. Yes. Edemano. But one way or the other, things couldn't work the way you were expecting things to be. Yes. Utirimu pone botaya ne wo utirimu no antimia mam because of bibinti. Yes. And I mean kasafa, one of the weapons are Satan edi henya mema. And the kwanya yebetimi afaso yebedi sunkunim. Yes. Hello. Hi. And there yekasafa overcoming spiritual distractions. Jesus. It's one of the mega weapons of the enemy. Sir, Satan etia dwendwene eto so. Odi ohaw eto so. Na wama wadwene ma ye wo kesene. No lose focus. Na botaya ewo utirimu no. When Timmy am pursue. There are so many spiritual distractions. Yes. Being it the overt form or the covert form. Yes. Deɛ yɛdi yɛni hu ɛne deɛ yɛmfa yɛni hu a ɛnam onipa adwene mu. Deɛ ɛnam afiefie mu. Deɛ nenam abusuam. Deɛ nam yɛmantamu ni yɛmmɔntene. Baby a yɛyɛ adwuma. Yes. Even baby a yɛkɔ som nyame. Ɛhɔ distractions meet me about. When the devil wanted to tempt Jesus, he shook the shoulder of Christ and took him to the higher tabernacles. The higher end of the tabernacles that was built by King Solomon. Tamwa Satan pese oso Yesu hwe na otete Yesu no. Otenes ko asori fie no abantenten na tifi. Yes. Hono okoka kire Yesu se ye no kwasem se ya soma wampa wa tron wona asem mu se to ho to twene na obasoma na wemfo amwa be kurawo. Yes. Enti in our true pursuit of our spiritual journey to the kingdom of heaven, church is a precise
precise place where the devil can tempt you. It's true. It's a place where the devil can cause chaos. Yes. Senior Beya obey a free Yaminasi. Betty Abase, a sorry fear. Bible said, Abraham Peter ni Yesu nam na Yesu etu boshan susa na odi boshan huduma nyinara ama Peter tirimu se on kanchira ne se owura enke beya jai but eka mretia wo bi pe na nyankopon bosha wode ato Yesu su abamu no Peter sorry deny wo kachire Yesu se owura enke beya jai men komo mu nya wunkom. Yes. Na Yesu hunu say we a spiritual distraction. It's true. To me a tipita mu kasano or be distracted no. I'm gonna lose the focus. Not the entire onyankopon de ne ba asase we so no. When Timmy am fulfill it. Yes. To catch it and say free me suko who Satan. It is a sign, say, who bet me a wura senator saw them ha. Na obi oti ha abe you possess. Yes. Not their fighting. It is possible. Obeti me a wura asori penyinim. Obeti me a wari a wura asori bam just to fight you. Sanya beya wa bam bu. Sanya beya tinimupo. Any pepper with the wuras in it, wa bombe bu no jai. Yes. The spiritual distractions that your weapon. Bible say onyankopon tena so din no hu say asase sofo nyina aye akoma baako no madwene ye baako. Yes. And omusi omusi tower. Edi akoka osoro ba bia urade wo. Yes. Ehona angel ba akoka kire urade se. Owura sede asase sofo de asundwie edi anigye eni opepa ete ho no. Se yanhwe yi a ombesi tower na basoro ampa. The Bible say onyankopon causes spiritual distractions. Afei what did distractions eto wo muntamu no. Oma tenda na omo pursue say omo pese omo sit down kosoro no omo ntimi anya den ensibiem. Yes. Eti onyankopon kura huhu no ohunu se ubetimi am obi afeli wa brabom na wantimi am pursue ni dream ni aim. One of the mega weapon you watch spiritual distraction. Yes. Senior Opatafuor. Siawon. Let me show. Let me do for. Spiritual distractions. Yes. It comes in diverse forms. Yes. Ebetimi afiri baabi aba. Oyere betimi aye problem to cause you. Yes. Ukunu betimi aye problems. Oh how? Yes. Oba wawo no betimi aye problems at the amount. Problems ebetimi afiri mantamu adwuma awuyem kura awufiri mu ebusua awufiri mu ebetimi afiri babia aba how but afiwe Jesus. yentwemo omoda. Yes. Senior power. Hello. Hi. Afiwe mesi anya dai yentwemo omoda. Yes. If we say we will initiate a strategy. Yes. To fight them back. Jesus. Yebefa a crime for us. Yes. Near their fighting war. Yes. Hello. Hi. Yen tria tuo. Yen tria giant. Yes. Next you the spiritual tactics. Yes. You the physical tactics. Yes. And you the counter war. Jesus. Na you tria for almost. Yes. Na you di almost soon kone. Jesus. Amen. Opatafuor. Senior. Obitia. Bibi hano.
Hello. Hi. Ebusuamun sensem bi hano. Yes. Awariamun sensem bi hano. It's true. Ni kunu tete no. No kwasem. Ni yire tete no. Ampa. Tie nie. Die urade se ben kantra won se. Wo bibi so mu na tete ubia no. Bu ani gusu na yi wani firi so. Yes. Senior. Power. Sia1. Opatafuor. Hello. Hi. Wo bibi esew mu. Ade bi ewo mu na tete wo. Say abrabo mu dadwen. Osu atete awaresem. Yes. Enani ebansem. Jesus. Eba ani ejantem. Yes. Adwuma mu ho no obi etu nani asiw so. Mantamu ho no obi sori tiawa. Spiritual tactics. Yes. Ayedi benya omo ne se. Kawanutum. Yes. Senior. Senior. Opatafuor. Hello. Hi. Messiah day. Kawanutum. Kawanutum. Yes. Enti ene this year Senate ye motto ayedi 2024. Ifreno silent moves. Yes. Yes. Hello. Senior. Silent what? Moves. Moves to do greater works. Yes. Ye kaya no ayede. Atum. Atum ni yedi akonya. Ni atimia ye nyuma kesiye. Yes. Senior. Opatafuor. Bio Bible na me Yes. tell wade. 2 Timothy chapter 2 verse 1 to 18. Senior. 2 Timothy chapter 2 verse 1 to 18. Young tentem. 2 Timothy chapter 2. 2 verse 1 to 18. Afei wo Afei wo te ha. meba Ewurade be. yɛden Afei yɛden. adom a ɛwɔ Kristo Yesu mu. Adom a ɛwɔ Kristo mu. Onyame honhom a ɛwɔ wo so. Yes. Ade bi a wonam mu na tete wo na ntimi ma wo wie pɛyɔ wɔ Awurade anim. Hyɛden wɔ Awurade mu. Yes. Ade bi a ayɛ wo dadwene na ɛtete wo no. Hyɛden wɔ Awurade mu. Yes. Na nye Awurade ahoɔden. Na fa twi fa so this year 2024. Yes. Senior. To us. Na deɛ wote firi m'anu mu Die wobɛtie firi m'anum ɛnɛ dɛn. adansefoɔ bebree anim no Wei na Kristo Yesu eyisuye. Wei na Matthew, Peter. Wei na suafoɔ ne adiifoɔ akɛseɛ ne nyinaa. Wei yɛ strategy ɔmo yisuye a ɔmo timi de di nkonim. Ɛno na Opatafuor me yisuye a me di matamfo so nkonim. Yes. Nanso me mfa nsiew. Yes. Ɛna me ne wo kyɛ saa asɛm wei. Senior. Eduru mmerɛ bi a ɛwɔ sɛ woyɛ din woka wa no tom. Now mom you did. You don't fight them. Yes. This year you don't have time Yes. to fight anybody. Yes. Because last year you wasted most of your time on fighting people. Yes. And you couldn't get anything out of it. It's true. Last year, say what that year. And how they couldn't talk about here. Yes. Tokohunu. Obi wa why and who did you for? On Sada. And Penny see when the party was and wine. Or send a bonsam bra penny. Anyone the party ya. Jeffo or no. Atiatini or no one not to swap a baby a day. Apo. So what they want to say or te ho on faho and the woo pa oba na o pepi be at the wabra bayen. Sandy Powe or te wa. Na Satan I am power. Sanya be your bed distracted. Yes. Or bed fighting. Yes. Obi wa the entire one Timmy and Quasori ye last year, and akwa bi asem o ye den o ka kire wontia. But this year fasha utirim o ka die yo wan ka die yo and fire ho da. Yes. Senior. Opatafuor. A silent move. Yes. Ni panic kasa wo na nimu din. No awusutu. Yes. No atwa mu ko. Yes. Efiri sɛ wodi wonduma kɛseɛ bi a wopɛ sɛ woyɛ dɛn
Oh yeah. Who was talk kɛseɛ bi a wopɛ sɛ wohyɛ ne ma na wopie. Yes. Yes. Who wɔ adwuma bi a wopɛ sɛ Awurade nam wo so ɛde ba. Jesus. Enti sɛ akoa ne de ne ntɔkwa ɛbɛforo a woni die ya. Woni adagyeɛ. Woni adagye o. Yes. Sɛ wobɛyiyi nsɛm ano wɔ fie hɔ. Yes. Toa so. Na deɛ wote firi manum no adansefo bebree anim no ɛno ara na fa hyɛ nipa anokwafoɔ a wobɛtumi akyerɛkyerɛ binom no. Hello. Hi. Deɛ mete firi Israel Nyankopɔn anum no ɛno ara na me so mede hyɛ w'anum. Yes. ɛno ara na mede hyɛ wo tirim. Yes. Ɛfiri sɛ matena ase a me ankasa personally during my ministry life nkurɔfoɔ bi have me ma me wasting my time fighting them back. Senka me chawo ma tiri die na me focus ya. Can be crack my trauma free ha. Yes. Hello. Hi. Ye woni pa bi wo ho. Such people are not worth it. Your words. Yes. Ye won krofo bi o mun deserve say. Oni o mo kra kasa. True. O mun deserve say. O ka bi fa ho a wo yi na no. Yes. I was so just silent. Now shiny ding. No one moving on. Yes. If you say, dear see when this one dear doubt him no come on one hour day. Not the only me on the coin. Or per se, the one is a tough form. Jesus. Senior. To us. Na wo nso mia wani hunu amane se Kristo Yesu srani. Hello. Me see dear wo famu be mia wani. Kawadu tum. Yes. Sometimes you see certain category of people we show them atem di die bi a ye deal. Now tenasi di now show no. Now show sister and ka betimi aye de chance how. Yes. Bra akwa we nka betimi abona mo ahoɔden bi aye den. Aka. But this year yan to yensa. Bono smart. Hello. Hi. Sinete madie afi yen kasa. Yen kasa. Ye actions nyina no. Ye silent away dear ya. Ye tirim yakumam. De ye pesa ya ne kubia no ye through prayers. Yes. Power. To us. Obi nkosa. Mfa ne ho ntoato afia. Tie ne. Oni pabie ni ho obekọ osa. No ode ne ho betoato afi nsem. Tie ne asema Bible ka to aso. Obi nkosa. Mfa ne ho ntoato afia setena mu nsem mu. Na waso osahene ani. Hello. Hi. Ye di osahene Kristo achi. Yes. Enti emfawo entoto afi nsem mu. Ayesa botaye ni anisuade hunu awurade wo ma wo no. Enti mi wi o pay your da. Yes. I'm telling you. It's true. One failure. Obi bachichi wa ma woni yoye. En san fata Kristo da. Yes. Eso ebi ananka mfiri wo. Ebi ananka ye wo. Yes. E obi na ma wo yesa. Papa. One failure. Oni pachichi fu oti se Satan. On the one ya na adwene se. Oh, Bible says Satan there. Obai so obey day. Obewia no aye day. No akum. Owia no asay day. Asay. No asay enti wono no. Asem obeka ama hu a akum okra en woka. Yes. Ade a obeyaw am afiri nyame nas na Satan awia wo no eno no oye de ya. Oh yeah. Ade a obeyaw am watwe ho afiri onyankopon adom ase no eno obeye na watwe ho na wakasa me kura me nkwa sori bie. Me kura mabamu obu. Me kura de we ya yenti. Me nsi ho bie. Yes. Na Satan atimi nya atoa so atetewa ye dey. Apansam. Enti afiwe ya hu omo strategy no. Yes. Ya hu. Pan bi omo de be fa so bia ye nya den. Ye fi omo da bi afiwe ye nsoso so bie. To aso. Na se obi di akokansie nso a. Se obi di akokansie so a. O moni nkunum abotire. Aha. Je se wakono sade ho mrate. Hello. Hi. Ya se afenase. E ya akokansie ne ebo no. Oba ya dan no wanya nkunum di abotire.
I just say what me adi so nkonim. Yes. Ne mahunu say sister ne ka na utabi oto na utobia yentimi ni so de ya nkonim de yete na ne ya de yete yenhu any positive change, any progress bia wo ya brabom. Enti ya tena say afiwe I was here so say strategy no. Yes. Senior, God bless you. Hello. Hi. I was say ya de ya. Yes, sister, yes, strategy now. Yes. You did approach you, a conquer. Senior, power. Yen top in Nara. Away team. Away team. MP1. Yes. Wakuma. Yes. Nemo. Uber channel energy in your farm pie bomb. Senior. Namuabin Chitu. No one Tressikai. Yes. Now shooting on pie bomb. Yes. A book Christo Dean. Senior. May I had you Opatafuor. Jesus. Yes. Hello. Hi. There wasn't no solitary. Also, for one solitary and one pie bomb. Yes. No, for the day. Now, so from pie bomb. Yes. Me read you better for power. Opatafuor. Opatafuor. Hello. Hi. The open when in Guasia. Jesus. Opesa. Oboa de Jawa Brabom. Yes. Edi chire nipa. Nipa hu twetwe wo no. Ensori ntia bi. Yes. Foul actions in your company boom. Yes. No boy yes to Jesus. Me ready in the nimbegu ase. Yes. To aso. Okuafuo a woyɛ adwuma. Okuani a woyɛ adwuma. Ɔno na ɛsɛ sɛ wonya aba no mu bi kane. Hello. Hi. Eti sɛ woyɛ di na ɔne me yɛ adwen baako. Me yɛ akoma baako. Na afiwe ye kaya no tum. Ye mua obi a. Di obi abɛka bia ɛmfa yɛ ho. Ye die enim no sɛ ye kɔ yɛ adwuma. Ye firi adwuma ma ye ba fie. Yes. Ye firi fie a ye ba asɔre. Yes. Ye ba ye ba bɔ ye mpaebɔ. Jesus. Even sameba. Yes. Na senate ushers. Senate elders. Yes. Senate deacons. Yes. Even senate asɔfoɔ. Yes. Ɔmo sɔli tia me. Hey. Ɔmo di matem ba. Hey. Ɛmfa me ho. Ɛmfa me ho. Ɛnyam asɛm. Yes. Me die minimu no. Jesus. Any Jesus. Yes. Hello. Hi. Die minimu no yɛ hwan. Jesus. Ɛnyɛ die wo te hɔ a woyɛ dɛn. Oh yes. Wo ka no. Yes. Efiri sɛ ma hu ne sɛ baabi a me die bɛba no. Yes. Ɛhɔ no wabɛtena wopɛ sɛ wo pam me. Jesus. Na me so. Junior. Hello. Hi. Me so manya hu no sɛ nyame tumi wɔ ha no. Wo boa kora yɛ me back case. Hey. Senior. Power. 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 Hello. Hi. Ɛyɛ wo die ya. Back Wo case. back case. Me sumu nyame ɔte aseɛ me. Yes. Me sumu nipa. Yes. The Yɛ ɔbɛka conqueror. bi aka. Yes. Ma hunu sɛ baabi a mɛkɔ biara na ɔmo di m'akyi. Yes. Wowura adwuma mu a na ɔmo akɔhyɛ obi mu. Eh. Na ɔfaitew. Yes. Mɛdwane afiri adwuma mu. Yes. Mebɛwura asɔre fie soso a. Ɔtɔ. Aha soso a yɛne mekɔ. Ah. Afei deɛ mahu mo. Jesus. Memmuna biem. Yes. Mensu biem. Yes. Osu ni atete no atwam. Yes. She say it's between me and Jesus Christ. Yes. Senior. Yes. Hello. Hi. I don't come in between you and your Jesus. Yes. Whatever that happens is between you and the Savior. Yes. The person me nyadai me mamu ho. Eya wo ne wo dia ya. Wo nyankopon Senior. Enti Opatafuor. dia asori payini bi ka. Di obi sem bi o ka no enye den. Ɛmfa me ho. Kristo e na ware no. Yes. Kristo na wo som no. Yes. Kristo anamo achi na wo ye de ya. Udie. Udie. Ah. Onu kuto na hwenanim. Yes. Se Kristo ka bibi kyerɛ wo a ɛna ma ne nya wo ya. Yes. Na Kristo na ɔdɔ. Ni nti ɔse me de me kra to hɔ. Ah. Sacrifices a Jesus ayɛ. Onipa bia ntimi nya bi da. Yes. Na nsan na me hwɛ video bi wɔ YouTube. No, I think Facebook. No mbusa man bi wane na yere. Ɔse nti sisi a o yere ne kidney nyina sɛe. Ne ka sɛ Yehudi ne bi ma na. Ɔhɛ ne yere ni ɔse no me ntimi. No. Waka no kra de ayɛ dɛ. Atira no. Ɛde akyerɛ no. Na nso Yesu deɛ. Yes. Sɛdeɛ wotie bia. Yes.
Said the nipa mu. Yes. Said the nipa di watam. Jesus. Say what to say. Yes. Uwo bio. Yes. Uni bio. Yes. Enipa mpa wa asemo. Yes. O say mo mfa pia ne woman fe. Yes. Na me mfa nji sister no. Yes. Mo mfa pia ne woman. Na me mfa nji bra no. Yes. Say nipa we. Wanda wasa odi wani hwe nanim. Yes. Wanda ka bibi tia wa awasa ya wo ya. Yes. Na Kristo nka hwenti a na asɔre panyin di watam a we na ya wo ya. Oh. Afi we yehumo. Yes. Yehu. Hello. Hi. Afi we ayedie ya. Yehu. Yehu omo. Yes. Gani. Yehumo. Yes. Eye strategy. A strategy. To aso. Hunu de mesie. Asɛm a me kan hunu. Na Awurade bɛma wo ade nyinaa mu hunumu. Hello. Hi. Afi we. Enioma kɛseɛ na Awurade bɛyɛ no wabrabom. Yes. Wo de bɔne date to hɔ. Yes. Wo bɛka samanka. Papa. Me se odidi mu saa na Awurade ayɛ store no de ama wo. Yes. Em sa wa anti o. One. Wo didi mu saa na wanya contract kɛseɛ. Yes. I will see Wo it. didi mu saa na Awurade apie kwan ama I wo. will see it. Efiri sɛ Yes. wɔyɛ sudi etie Awurade ne. Yes. Na womfa obi ne ne nsam keka a ɔyɛ dɛn. Oh, come on. Bɔ nsɛm Awurade na tena ase. Senior. Opatafuor. Yes. Toa so. Ɛyɛ strategy o. Afi wei ɛyɛ strategy. Yes. Afi wei strategy. Strategy. Toa so. Ka Yesu Kristo a ɔsɔre firi awufuo mu a ofiri David aseɛ sɛdeɛ masɛmpa no teɛ no. Wote yɛ. Wei na atwa bɔɔden deɛ de ama wo. Yes. Na saa nipa yi deɛ ɔma nkwa oni watam. Hwan na si Jesus adi n'atam? Hwan na si Jesus apam no? Na sɛ Jesus ɛpɛ w'asɛm ne onipa mpɛ w'asɛm a ɛhene fa na ɛkɔ. Ɛhene fa na ɛkɔ. Ɛno na David kan sɛ sɛ me maame ne me papa mpo mpɛ m'asɛm a Israel Nyankopɔn deɛ ɔyɛ deɛ. Senior in the Israel. Sɛ me maame ne me papa mpo ɔma wo me ɔmo mpɛ m'asɛm a Israel nyame deɛ ɔyɛ deɛ. Ɔnka so ɔmpɛ m'asɛm da. Na Awurade pɛ w'asɛm ɛne wo papa pɛ w'asɛm a hwan na ne deɛ ne mu oduro. Ɛyɛ Awurade deɛ. Yes. Ɛfiri sɛ ɔne ne ade nyinaa so tumfoɔ. Yes. Ɔna bɛtumi aka bi ama na bam. Yes. O papa ɛbɛtumi ahyira wo. Yes. Israel nyame bɛtumi akasa me ma ne ma mu da. Yes. Nanso Israel nyame ɛka so ahyira na wo papa o maame so ma ne ma mu ɔbɛwae na firi hɔ. Yes. Power. Ama ne bɔsa a wahyɛ na ayɛ dɛn. Abam. Yes. Enti afi wei. Yes. Yɛnkɔ ne saa da biem. Yɛasesa route no. Yes. Yɛayɛ U-turn. Yes. Bɔnsɛm. Ɔsɛ. Verse 9. Ɛno mu na mehunu amane bɛduru wɔ kyerɛ mu sɛ. Hello. Hi. Yɛn nyinaa yɛfam. Obiara no a ɔyɛ prominent person ɛwɔ society a wɔsɛ wɔnyɛ dɛn. Ɔmfa mu da. Ministry. Wohyia sɔfo bi abisa no. Emu ɔtan, emu atete, ɛne emu ɛkɔm. Ne nyinara we kept our mouth mute. Yes. Because we realized that there are certain people you can't defeat them by sword to sword. Yes. Sometimes unyɛ onyame tumi. Yes. Obi wɔ hɔ a untimi ne yiyi ɛni nkunim da. True. Agye sɛ ɔka w'ano tum. Yes. Na ɔma ne ka deɛ ɔbɛka. Na ɔkɔ nyame anim wɔ mpaebɔ mu. Yes. Na at the end of the day no. Onyankopɔn kra ne wɔ mpaebɔ no. Yes. Na ɔde yɛ ano yia no. Jesus. Ɛto bɔ saa nipa na ɔko tia wɔ no. Yes. Na ɔma sɛbe. Na num asɛm ne ne bɔne nsɛm a ɔka di w'akyi no. Ɛbɛbua wɔ no atifi. Yes. Toa so. Ɛno mu na mehunu amane abɛduru wɔ kyerɛ mu sɛ ɔdebɔneyɛfoɔ. Nanso Nyankopɔn asɛm deɛ wɔnkyere no. Hello. Hi. Afi wei. Opa yɛ kom na hwɛ adeɛ. Opa yɛ deɛ. Yɛ kom na hwɛ adeɛ. Yes. It got to a certain period in my life where
the questions that people were throwing at me, I had no strength to answer them. It's true. So whatever that they were looking for, I gave them the scene, the picture. Yes. Through Mirebino, nothing it. Na me ko papa. Na de mame. Because Na me ni anitia. If you say, etina, obati we see hey, we see ha, we see hey, we see ha. Dia was so untuma mumpa. Won nwene se obeka bibi bone, ono a na ka bibi ye den. Na me hunu say, dia omo ye nyina nya bibia. The one person omo tene say eye nioma mienu. Asore no agu. Ana Opatafuor awu. Because say oni papa say wunya nkwa na wotena ase a ye wo asem ya obi wo ho a oni pakat na wote a ekum sunsun. Yes. Ekum oni pakra etende ye de sekan ya dey. Etwaw ana ye de awo. Eso sansem we nyina na metibi. Na metena ase den. Na metena ase. Yes. Now see Derby. Let me initiate a new strategy. A new strategy. Yes. Now see no. Let me pretend to give my enemies what they are looking for. Yes. It me pretending here. Now see I will shut down the church. Yes. My two dear. Sorry ni mo. And I'm here video. I took call across a wease. Me can't be to Canada, US, Ghana, Asia, so baby, I saw in the day. Ya tomb, I saw in the day. I'll go. One of my town for ye handkerchief. Because I saw it, yet me, I take it the church down. Now, me, ye ding. Now, Papa, oh, baby, 1 month, I day. Oh, 1 month about 1 year. 1 year. Yes, 2 months. Okay. It drew 3 months. Still, Opatafuor my and your boy on to be my BM. Now, the share 1 more. A tear chili. A craphone. Now, ya who are you, Sam? Me, Opawumia son in me and she. Matua son in him. Yes. So was why I Sam. Now, when. Yeah, sorry no. Now sorry no kura ni media house. Yes. Ni o TV. Derby. Mankasa. Senior. Hona me de kakra. Strategically strategic. Na me GS no. Yes. Na me de 2 second. Ah. Na me nya abotere. Eh kakra. Senior. Hello. I feel it. Yes. Pretending. Yes. Ne deceive enemy. Yes. Amani hunu utiri mu asem. Yes. Okasa amani nya ne ho te say aswadi usu nkonim. Yes. Na obehu na de wa ye no. Ni yamba se de brim. Jesus. Senior. Power. Wow. Hello. Hi. Oh, agu. Oh, mabi. Oma. Afi ewom. 1st October. Yes. Share records I mean, my set you when you're so for the anti maybe. I'm in China. Senior, we are senior. Me, na me ya sorry. A catcher, me sorry, man, I say. I saw in your tomb. Yes. What I saw be a person who could be a day. Manka. Okay. Never be a sorry. My bomb overflow. Yes. Power. Hello. Hi. Power. Yes. You cannot take me down by your words. Yes. Hello. Hi. When you want something to be famine to order. It's true. The old can the Oboa. And to be my perform. Yes. Now, within March, April, May, June, July, August, September, October. Yes. Hello. Hi. 8 months. Now me the 18. Yes. Man of power. Sa emre na me the 18 no. Ho na me nya me breakthrough. Yes. Senior. Silent. And Timahunu say
And Crofobi Oha. Yes. Omi ni Opatafuor. Yes. Omi ya Bonsanfuor. Yes. Omu mawa suntie da. Eti dio omu pese. Omu tifiri uhubiano. Famu omu nte. Yes. Na ye kom. Yes. Now I was watching a video bi. Na me share video ni di ni masere. Lady bi, there be obakwa adwuma baby anu abachi ni kunu se wa fa mpana. Oh. No one no. Omutime kon. We there last one okoba e no. Obachi ni kunu no. Ene oba no. Super. Wan kasa one na anko. No krokro no. Oh mi wura. Oh. E dia baby, ya se ye gidie. Ya gidie. Catch no bi kase ye gidie. Ya gidie. We ye gibibi. Dabita. Ya nyehwe. Na fei okana no tum gani wie ya okompo ogini kunu ni sika na oba na atu no botom etwia de ma again no Oh, se ko strategy. o eziti ni o bon se mewrat Bon. na we na o wie ye no ye aduane kama one poison no anya ne hwe no ko free ni kunu e free dem se mpacho miura ma wie na be de ya Bedidi. Mato pono kama. Na fei ato sebra ne besi afiri mpaso asi form. Oh. Ene o town fon fere ni nua ba. Sister. Eh? Me ira no aduane na me nkodi. Hello. Hi. You say hey. Na aden na obusa me question because me hunu da o ira no aduane a wa fra me abusa me say da. Na o kire mu kire no. No say akwasi run for your life. I don't know. Hello. Hi. Dear, run for your life. When you what you ding, no could be wardrobe and we yin in your ma or cock. Need a bow. No, see a day. I say, oh dear, for you, Mia, may a day, Matu. may cock Matu. Hello. Hi. A few way. Jesus. Udi yona obayano. Yes. Akobi be packing in your mouth through abra. Jesus. Yes. Senior. Hello. Hi. A great strategy. Power. A dina obayano. On one whom be bete. Yes. Obaka said Dabi. Mayane bonnet toto. Yes. On one about packing. Yes. Obe packing Johnny Abra Umowa. Yes. Hello. Hi. To Verse 10. Ye intime to me boase ama ne hunu nyinaa mu. Wana wayi won no nti. Na won so anya nkwaje a wo Kristo Yesu mu ne daa animonyam. To aso. Verse 11. No kwasem nie. No kwasem nie. Say ye ne no awu a. Ye ne no betena asenso. Say ye to ye mboase a. Ye ne no bedi hene. Hello. Hi. Emre duru si enya abotere o. Yes. O si enya abotere e woni oma bi ho. Ye din na fa wani hwe nipa. Yes. Okun ni bi wo ho a wa anya din a wontimi nkonta. Ampa. Because adwene a wasa wo dwene. Na utimi nya strategy. Now the confront wo enemy no. Obamu wa ya kasa tenten. Wan hwe yi a onipa be manipa hu se wo ye ti bonkoso. Yes. Na adwene bi anya dai. Eni utirim enso so nya sa na tie. Adwene ni nyansa de awurade adom odi bi adom. Yes. Nanso onipa titifo. Wa ye say aboa wansana. Wan hwe yi a tieriye. Wan hwe yi na obesi ukuro ho a ni ho abufuo eni se de osi ye no. Obebere odi ya. Ukuro. Senior. Yes. Name mom secret a woman say. Yes. When the mosquito perches on your testicles, Serious. How do you remove such mosquito? Yes. Through what? Strategy. Senior. Say en tuntum esi oberema unto hwesua. Now grow. Who did you be is antontomon? Strategy. What did you hear? Strategy. What did you hear? Who be kuabwana was why you ding o monicasio?
Senior. Opatafuor. Hello. Say, and tuntum. Esi untohwe so a. Ye de twade na bono. Dabi. Ye dede. If so ye dede obey de ya. Obetu akọ. Otukọ so a watwe mu nsuo ni bi de ye dey. Oleko. Enti kwa ba na ye befa so ebeku no. Me say ya. Hello. Hi. Because untimi nkasen tuntumi ya de oye. Na o ma onsaso a po. Asamaba. E de na besi wase o. Asem besi. Enti entuntum abotere eni din ya yeye. Edi kum abo ntuntum asabi wasi wo be man tohwe so no. Yes. Ebi na edi be ko 2024. Senior. Yes. Senior. Hello. Hi. Na entuntum na atwe be ya ne se. Ba bia wasi no. Wanya kushin so na wasi. Eti or relax. Obi hu anse. Pow. No wanya na ye den. Akuno. Yes, to us. Say a 2 year boasia. Say a 2 year boasia. Yaninu bedi hine. Yeni uradi bedi hine. Yes. Say a panwa. Ono so be payen. Hello. Yantie die uradi ka. Na ye kono abofuo so, bochochira so. Na ye de ye na ye de ye no last year. Antimi ama ye ni nkunim na de ahokyere bre ye no a. Maame ni asa yo bregu adwuma biem. To verse 13. Say yenya no kwafo a ono de oye ono kwafo a. Hello. Hi. To us tentem. Efri say ontumi mpa ne ho achi. Yenum na kai won. Wei na urade se menkaio. Na di wona danse. Na mi ni adanse se. Nyankopon anim. Hello. Hi. Say afi wei. Minu mienu ye kan ya no atomu a. Ye bedi nkodem. Amen. Hello. Hi. Say ye kan ya no atom. Na ya necessitated the practice of mindfulness. Yes. Uma wani ada ho. Na wani aba ho se. Akoi. Menini ti wei. O meka me ntokwa. Adenti na impofiri mu. Wa hanya ne ho opese woni me be den. Ebeko. Edi ne tese bibi nam kwan mu aya de pa. Eba. Yes. Eno no opese. Bra, oni wo kon. No botugu. Jesus. Necessitating Yes. the practice Jesus. of mindfulness. Yes. Mo wani mra ho so. Ne hunu se the current situation ade na asi no. Sister no oba na me ne ten. Oni me nkon adenti na all of a sudden me te asempa say contract ne ba. Me te asempa say bibi pa ba ma bra bom no. Afa ni wa sori agina dendenden opesa wona me ye den. Kaninu na minim afa dia ma ye den. Mahuru. Senior. Bonsa na bomuye. Mahuru. Yes. Mahu enti afi we ni de mani aba me ho so. Yes. Enti de obeka bia menya den Me soso da to aso. Verse 15. Bomadi gina Nyankopon anim sede ofata. So odwuma yani a enni se oferefere. Na okura no kwasem ni mu pepepe. To aso. Na nsenhunu a ho ntia no de. Hello. Hi. Edie. Yi wo ho firi ho. Ensemhunu a ho nya den. Entia no de. Yenya de ya. Yi wo ho firi ho. Yi ho firi ho. Na wo bekọ wo nanim a. Okay. Yes. Sa wo twe ho afiri nsemhunu a emfata ho a. Wanimu na obekọ. Yes. Obi di nsemhunu ni nsamfo no de tata. Obetimi di atata wo fie. O man tem. Yes. Obetimi abewura sori dem ha. No obi di nsemhunu tata. Yes. Hey. Me be so me nyame. Na asa de ma be hia me tamfo wo hai. Awesome.
Senate Yamin Kwame Dio. Yes. Senator Yena Japade. Sir. Opatafuor ya sorry. Dabi. Eti Yamin Kwame Dia. Yes. Na dai na mawura Senator. Bonsamba bi. Bonsamba mabi te Senate. Oh. Ah, o tatame. O dimeni. Yes. Hena ni bi a wa pochiri kura de hwame. Se eba ne sa kan utirim ni wakoma mu se mayade ya mahu. Because nanka last year na wo pepper nanka last year the way I see the ejebi share afinase no enye sa na odi ko wie ye. Yes. Na ni nyina ye because of assembly and nipa bi kan ye. Eno so wantimi amfa sa eja no anko wie no eno nti na de na wo hwehwe no so wantimi anya den. Amam. Yes. Na fiwe obetena ho sa. Dabio. Hwe Opatafuor. Mani ada ho. Yes. Senior. Mani ada ho papa. Yes. Mahunu baby a fault no wo e wo machine ni mu no. Yes. Mahunu to aso. Na nsenhuhu a ho nte no de. Nsenhuhu a ho nte yi wo ho firi ho. Yi wo firi ho. Na wobekọ nanim a musubom. Okay. Jai sai nipa na one day what Senate hana was one day on pebbre bi abo. I want the nsenkeka eni nsenhuhu na hu hia no. Dano. Mani musu ankeka nko. Yes. Bible say obekọ so akonanim ni wa to musuom. Yes. Senior. Dino. Yes. Who did Dino? The obeka bi afa ani hwe ni den. Me anam ka ma asem. Me si obi ka asem kire wa, wo si yo wate. Dia kan e wo henfa. Otrim. E wo tirim. Because ultimate ka asem emfa influence me da. Yes. Ne mo mu ka asem kire me a. Sani e be na me ma feel so much embarrassed dey. Me ka kire o se dey ya. Mate. Na die be si e kire ni dey wo dey ya. Obitim. E wo me tirim. Yes. Power. E wo me tirim. Yes. The tactical man. E wo me tirim. Yes. If you say, mahunu say, yena ye wa sorry dem hanyinara. Ye nye peda. Yes. Obia ni na ni suade hunu nti o de te ha. Jesus. Obi pese urade boa no. Obi so pe nkwaje. Yes. Obi de dia suma no ne say. Kona kotena asafo emu. Okwa kobo asafo ma no ehwete. Sir. Ko nefa otechrema kosi asafonim. Na ke kansam to nipa sintidia osofo no say no tran say ma no and sorry man so say wo mo tira osofo no create division and confusion try say uba te wo mo ntam create chaos ne ja wo mo hoko e obi agenda no. Yes. Hello. Hi. Obi dia ya na agenda no. Nanso me de wasem emfa me ho. Yes. Efiri say mini babia me kro. Mini babia me firi so ya den. Eba. De opamu me no. Onyinai. Etu wonu masem entimi ma me nyina wa brabom. Yes. I'm going somewhere. Bounce. Yes. Na unim bibi. Jesus. Oh, ensuo hye. Eso ho a ehia na anya hye. Ehye. Nanso ne kwasem ewo mu ni se. Ensuo hye ehu nye hu se ensuo nyunu da. Yes. Wa hu se ensuo hye fa nipa. Dabida. De na fa nipa. Na what is ensuo nyunu ye dede. Dabi. Ensuo hye na ye dede. Yes. Ana me pesa yen enne. Ye se ensuo nyunu. Yes. Na se ye se ensuo nyunu a ye be yira fa binum wa brabo. Yes, senior. Opatafuor. Hello. Hi. Say ye se ensuo nyunu a bra. Ube yira fa watamfo abra na ni nya dai. Enna no ho. Yes. Say wo ye se ensuo nyunu a ube yiri atwa fa akwa no so. Yes. Na wo de anya dwetire aye adwuma.
Se wo ye sensuonyu no Jesus. a akwantuo no ubenya nkrata no de atu. Yes. Se wo ye sensuonyu no a bra mesi abrabɔ no ebesi wo yie. Yes. Hello. Hi. Enti me afiwe me say a silent moves Yes. to do greater works. Works. Me ye di ni mo twam na me de akoye enuma kese. Power. Cause enuma kese ye dey edamanim to aso. One assemble yire say yarebone. Hey, Hi. nipa na on the what was sell the what can semono the what mantam ho a wo de o twa wo ne wo nyankopon poa se wo nyame bɛn ka obeji wan ko onye o ɛna wahwa ma wo ya beto hwɛ ma men kan kyerɛ wo na David ni Israelfo na omu de awurade achi suma awurade nso amane yɛ den Atom. na no kwasɛm sɛ de ato na awurade hwɛ ma wo ntam da. Yes. Amen. Enti wono de wo twa wo mpoa edi watem eka de anim no me say ye din na gina pintin Yes. fa wani say ne fa hwe no Yes. na ye silent what moves na hwe de ebesie Senior. obekọ na obeba no Yes. no onyame gya na mo wayiri se nsuo Yes. na obeye se epo Jesus. na ontimi hwiri ntina wo da Yes. obeka na to ho Jesus. ba onhyema awurade. Yes. Yes, to us. Na wana assemble yire say yarebone. Na wo mu bi ne Himenio ne Filito a wa paya free no kura no ho reka. Hello. Hi. One more ma pai afiri no kura ho na bi na wabobɔ omudin. Obi wo ha wate nyame fie nso wa pai afiri no kura ho. Yes. De wonim no oka. What yesi and what did nam. Empayin so say take atire wo ɛyɛ de ya. Ebokuro. Yes. What he asɛm a onye ne verifications da. De wate no. Ɛno anu ɔde nam. Eti what yesi. Sankrofo we bi ekotena Paul mu asafum. Esu mo nya ɔgye da. Yes. Obi wo ha ɔmpɛ brabo. Me hu nipa me obi a me hu nipa bebrebe me hu nipa o. Yes. Me ye sofu nti me ka gidi ma sie nipa bebre o me different o mu sunu o mu ban ma sia ahohom bebrebe. Yes. Me hu se asase wesu o striking by 100% a nipa be 7% o mu nuru 10 ene ye nipa. Yes. I'm telling you. It's true. Now omu ye nipa o hia na utimi so ye de o ye de ya nipa utimi hia obi na wo wadi adanta se bra yi de o ye de ya sister yi de o ye de ya na dan ye timi hia ebinum ye kase bra yi de o ye nipa sister yi de o ye nipa mami de o ye nipa na de wa kan de o ye de ya efiri se emu so bi o den ewo ni mu. Yes. Nti obi asa esu we woni mu oka asem a obefa Dabi. una mu fie sa tie ni yo una mu fie sa na okna man a oni ni tifie utwa mu a enu adu a o ya aboa ebe ya o ya okra o to aduane manidi sa okra ise o ya aboa o hwe na nimu sa I was say o ma okra no kra ho ya onwanwa. Say, otimi bie na no katre ose o ye de ya. Oh, because enwanwa say nipa wa boa no opa na asem. Otimi ye de ya. Esori tia o enya nwanwa. Enwanwa. Eya muasu. Ebi wa. Ebi wo ye fie. Yes. Ebi wo e mantam. Yes. Ebi wo adwumam. Yes. Na sa emwa yi hawa. Obe ha ho wo mo ho. Dabi. Itimisi afiwe eyede ya silent moves to do greater works. Yes. To aso. Na wo mu binom ne Himenio ne Filito a wa paya free no kura no ho reka se wo wunya ne atwam. Wote. Na wo dane binom gidie butu. Wa dane bebre gidie butu. Wo mu atete mantam. Kristo bia ni ho, Yesu bia ni ho. We kura wa anye sei. We na we kura o ye sei. Wow, utimi hunu se Opatafuor papa yi
Oh, Obia, yes, we are quoting Cabaret, we was saying you to me some of the Baya sorry. No, Baba, no, Benya time say, me be Jana, Busam question, I'm in church, Yamia Sabnatias here. Name church, Yamia Sama, what yes, Yana Makohin. What he be that? And soon made that to no one, yes, and to be Bahabia, the Hiamino, a miracle, because miracle, and I'm the Benyas careful. And now we moon sorry, but we don't do that. Yeah, be I should tell you, and should still Ubenya will be a man catcher or say, wait your own free dear. The entire own free Yameno, the entire Bible said that Yesu yen century Cassia was sour be a sabi, ye atata, yaria. Honor Cassia, wait dear what their home money pay the dear. Bezubab and what the yen century. Yes. And the young one says still. The obey beyond people are there to tell you, so wait there, I could you baby. Yes. Wait there, why there? What could you baby? Oh, the air where they will see an son, and he said, yes, hello. You say, me preach, I may say. Yes. And also, me, and so much as oh, I said, in son was want to me, and to this, I mean, say. Hello. Hi. Me and sa traffic light. Me sona doom. Sona doom. Sanctify be. Atiti abusuam tete mantamu. Yes. Omutini person to dia. Ebu ni pabam. Yes. Be a last one yampong. Okay, 5 minutes per. 1 Corinthians chapter 7 verse 29 to 35. Hello. Enti afiwe. We have seen the strategy of the enemy. Yes. And we want to match them in a different way. Yes. Yes, 1 Corinthians chapter 7 verse 29 to 35. 29. Also, TNA, also. Wobata yere ho ana. TNA. Nhwehwe se wojaya wade. TNA. 1 Corinthians 7 29 to 35. 29 to 35. Now the American. Enuanom. So one child brano sutia. TNA. Yes. Na dear Akano, 1 hour warrior nom, I said ye won't be. Obey your who because Obi Wa. Ukunu na how? Ukunu na titi untina esuni ya wa kumemunu. Hello. Hi. Obi wa woni anitie wa ware ani. Yes. Minka se jano but obey your who said ye unhu no. O say your who said ye unye dey. Onware. O say your who said ye onware because one first strategy the be our the kasatente betna ware na se na afi ko wo de be antokwa na wo na be den wanya mmere adi ama wo ma no na o ma ye yie enti afi we no ukunu di watamu a onte yes one kura ne yem be hye se enya lady we ne de bia me bo wa kura no asosu asa afi de wasesa bi sei oba da be gina wani so wo hwe ne se won so hwe kura sini ba te se wa hwe ne mu din me da asemi wura. Hello. Hi. Me say dear ya. Krasini ba te se no wo so wa je say. Me da asemi wura. Obetu mirika kofa phone. No friend adamfo. Hey. He said ya akosua wo ya asesa o. Asesa. Oje di twa me twa bona no pan so anya den. So. Wan kasa. Odaho. Na adamfo na kasa eh ene hwani o. Hello. Hi. Ene ya den. Hwani. Na adamfo na woni ne nam da bia na. O twabo na adamfo ne nka bibi nkyere no. Afi we na adamfo no obeka bibi a kyere. Yes. Obeka kyere ne se ene ya den. Hwani. Yes. Because oba we di na time sa ne wan so no. Bra, hwani. It's true. Yes, I say. Now 1 hour resuna ye said ye wonsu. What? Who are you doing? Nima wusu no. People are doing this. Yes. Na ya tesa dia wonya day. Wusu ta. Me see me wusu biem. Bi biem no abaye me amesu. Yes. If say makoma no. Ma yi moja na wo mu nyina to agu. Na am de blog ahyehyem. Yes.
Etu ka some a minsu de da. Yes. Ka no kora kyerɛw. Su. Unya made ma minsu. Me pesa wo so unya saa akoma ni bi. Nya saa obesu o. Ubefon, ubedidi anopa wi ani anwumene so unya kese da. Yes. Enkrofo nsɛmunti. Oh. Senior. Bounce. Obi, oh, say, Sadia we ebi ato da. Obi timi ka asɛm. Na be 3 days later, usoli still na asɛm na show. Ebi ato da. Yes. Si say o ka kyerɛ me a me hanya me abiem. Yes. Me ka no kra kyɛw. Ma hyɛda yiyi mogya ni nyina afiri makoma mu. Ma twene nyina to agu. Yes. Na me de boɔ ayɛ den. Ahyehyem. Yes. Senior. Me ka no kra kyerɛ. No. Die osu no. Yes. Onya ne ho sɛdeɛ biribi anya den. Ensu ye no more tears. Yes. Senior. To aso. Na wana wanani agye ayɛ sɛdeɛ wana wanyeyɛ. Hello. Obi the reason why every day your enemies keeps on defeating you. Uti asempa no announce it. Uti asempa no akoka. Uti ose yate se yesi we na oso obeye. Eti wo wani agye na afi wo Onyankopɔn de anigye sem ebe hyewa funum na obeti anigye sem no enkosere wo fie ho. Yes. Enkokam obi nte. Yes. Fa wade ehya wo efa. Utrim. Ehya obi wo ha obra o sister frɛ wo ka tell so obema odwetire. Obi promise so obema odwetire na odi mirika. Hey, kikiri na akoba amane ene wo ne. Abam. Dabi. Adentia. Wakɔ kam watamfo hunu sɛ send your mapa ɛyɛ de ɛbo abrabom no ma boss ade no get away. Enti afiwe de meye nyina men ka ho yes. Silent moves. Silent moves. To us. Now one water. I said the one want. What? Mua mudika. Onyame me ya top on yoma wo dwom ha. Yebusa wa tamfu timi sori no about eh kunadu na edwa no ekose oh enioma no ko na wo so wakate oh ejawa no enioma nko yi o anopa dem kofa ye nyina so no aton ade we ye third badge no waye den wakofa no so kache se dem kofa ye no na gu aye o obi amusa na otu mirika no akolata baabi na oka woni tirim se no kura ade no sister no yetimi aye no yes de woton ni nyina ye nyeden esu na onim se yaye de enti a trick. Yes. Give them the picture they want to see. Yes. What they want to hear about you. Give it to them. Yes. And behind the scenes, navigate another terrain. Senior. Hello. Hi. You busau say Abran e gane kose usibo be 2 weeks in your mom kofa ye kra day. And so not the egu honum e de atosu edunie. Yes. Na ebasa na ni beche na obeka no na kuma mu se no kre akwa na ya na mpa na ni beba no so no ni wasi mansion. Yes. Senior. Hello. Hi. Na ni beba no so no na wo dan watimi aboso. Yes. No plaster dan no. Yes. Na watimi aye bibi wo dan no. Na wo plot no watimi lay foundation. Na asase na wo de wani ato so betobi no watimi aye dan. Atobi. And this year, no Satan for you. Yes. Obiantimi nya bonsam afi we e wo abrabom. Yes. Kwan bi omunam subia. Yes, you ever find another way. Omushada. Be die wanum. E na ekose. Abrabom ti se, o se said ye tie na. Dada na. Me kura be ho mfa me. Na odi mi ka nana. Bon kiri okwa aduro so. Nana, why ade? Ibusa ne nesa ne ho te se, wa se ne ho nya dai. And so una unim fufuo ntoa dodo a wawe agu yam. Yes. Enti afiwe de oton no onya ne ho sa yanya den. Nanso wo Yesu dini mu uton ayabe den. Yabeton. Jesus. To aso. Na wona woredi wiase. Aye said ye wonnie. Ai. Efri se wiase su retwa mu. Ote. Ade bia nyame den ma wo. Enhyira anigye. Bia unamu bi obi wo ha onyame ye wabrabo fefefe se obeti asempa edani anigye
Oti anu akobo atamfo amane. Hwɛ, we de madam for pa, we de me nua pa, ene ye de ya. Enne. Eti enhyire bia ukura bia no. No aye ho se. Unkura hwe. Yes. Eye move. Yes. Me sofo ba ko frɛ me. Papa na asɔre ne ase ayɛ dɛ. So agu. Na musan sɛ, obusan sɛ, "Ei, na papa auditorium kɛse we na me sɛ, me check ya. Ye de club e be yi." Nti yes, nti asɔre no me de be club. Nti obi a frɛ me ana maka kyɛ me de be club. Me de be club. Ena di do mu tirim so Opatafuor de na asɔre be dɛ. Omu ye na crowd e bua. Yes. Strategy. Silent moves. To do Hello. Hi. Sa sofu kuro ya mo ho no send message. Papa, I salute grace. Yes. What's what salute there? Grace. It don't him say anti grace wo me so. Now yes sir. I feel where your enemies will salute the grace upon your life. Yes. Jesus. Senior. Hello. Hi. Me say there. Your enemies will salute what? The grace upon your life. Yes. Obi wo ha fa ho sie no. Obi wo ha ompana dada. Ukuru dada. Oyere dada. Enso wo ha. Hotel. Afiwe ye U10. Yes. To us. Yes. Verse 32. Na me pese anka moyi adwendwene free mo. Ote. Me pese efri na ko. Ye me di jawo ni zenete ma. Me pese mo yi die ya. Adwendwen. Ade bie ha wa adwere. Me pese mo yi to twere. Yes. Na mo nyame ahini enya kese. Yes. To us. Na me pese anka moyi adwendwene free mo so. Ai. De oware ye. De oware ye. Adwendwene awurade fa Ote. no ma ho. Adwendwinti. Uni ukunu efie ona mu di hey. Ufie ho aye say prison break. Hade. Asa ho your boxing ground. Udi si we yire na we yire so di asiu. Enne. Sa de mimpe bia tie biem. Hello. Mimpe bia ye dey. Atie biem. Na me di mani mpo aye dey. Ehu. Sesa. Afiwe. O ka de ye o said dey. Enka bi nkyere ne da. Yes. Unim. Isaiah 54 verse 16 downwards. Emie ha humie. Wasi opem ntokwa nanso enye den. Infrared. Efiri awurade. Yes. Ti wode ntokwa ne sase ade wa ka kyere no. Ka kyere utirim enka kora ma ne nte. Efiri awurade. Opa so. Opa so a ko hyede. Yes. Hey, pressure about so a. Udi. Ehwe movie o. Hwe cartoons. Yes. Cartoons. Oh, Tom and Jerry. Oh. Onu atina baby din obeka say ah. De ma ye obey nyina ati wan soso. De ma ye me kuru nyina ati wan soso. Ene ode hwe tawe no. Yes. Hello. Hi. Enti afiwe de eye strategy. Yes. Hello. Hi. There ya. Strategy. Strategy. Enti afiwe adie ma ne nioma hawa adwene de biara. De enwanwa ne se adie na de bia hye wabufuo de bia repeat no ho. Yes. I was see enya ho sabi nyansa de ya. Akoma. Yes. Ye de approach ya de no. Enti afiwe silent there moves to do great works. Bon sema rabbit. Opatafuor! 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 The Hello. Hi. Bon sema rabbit. Yes. Bon. Ya Paul. Senior. Dear Ohoni. Wednesday exactly 6 o'clock. Yes. I saw a case here. Oh. But I be bomb pie. Ya tears him.